Oh, sir, therefore, no one could say so. Omubeku Dr. Mahamadou. And so, and yet, Juma. So, why are they? Ah, someone could discover, baby. Now, what about Miss Oberwin? No, what you make a mistake you do. Now, when we near Sesame idea, when they Babamis now be jade. Okay. Let me say, yeah, where we need Obewu into Obewa in a necktie. So different necktie. Into different by a baby, Kumana, no, now send our Obejin. Okay. So when we need crab or we Obewu no Waba. Mystery TV. Allah. In the name of Jesus. Abusia Dr. Mahamadou Bawumia ene wokoko piemu ewo National Mosque ya wodi nemu nyam ekoka ne papa Chief Imam honom di aseda ekoma nyankopon abusia na akwakoye enegi sem free say NPP4 eto wo ma aba ne ewie ma wodi mu enkunim nene ene wodi na ase ekoma ewnya ene ode na ase ekoma awurade nabusia enkomhye bi abeto ho ede afa Dr. Mahamadou Bawumia ho a ene ya wode na ase ekoma nyamnene ena asa nkomhye no aba ma akwakoye ayemhyehye ede ama Dr. Mahamadou Bawumia ene empogana fo nyina wo mu edo Dr. Mahamadou Bawumia yebusia menye nkomhye no enka fa amadifo no kame ho na nyina enkotie enkomhye no senye wosika ya wo kyerese fundaka bi esun Dr. Mahamadou Bawumia na ase fundaka bi dawa wo hu se Dr. Mahamadou Bawumia ena ne foni ebo ho ede ena etrese ena o kansem eye ene anadwi de suo mu yabo empire eye prayer team ne asofo no na onyameda enema bi adi ade kyerɛ me osoro de bi wura kwaye kɛsie bi mu ho ena me hu na prekope me ko hu sɛ ija bi ehye ija bi a ehye ade na ebra me ben ho no bi hu sɛ eye ifun adaka black very black na ijedem na ehye na bi hu sɛ enipakuo bi atwa eye adaka ho den ehye na wode wonsa agu wonti na ebiso ebo wonsano na ebiso anim anyinya na prekope no bi hu sɛ eye Dr. Mahamadou Bawumia a picture ewo eye ifun adaka no isi animu se ena enisuade hu no ekate Entabusia wei ene ne difo no ehu ede afa Dr. Mahamadou Bawumia ehu nabusia kame yese enye prophet nko a na ababeka sa ensemi se ebeka ya prophet rojan so ebeka bi ama eya yehu ede ama Dr. Mahamadou Bawumia enu nene matonsa ede afa prophet Dr. Abednego na yebisa ne se aso enkomhye yi a ekoso a eba ede fa Dr. Mahamadou Bawumia hu onfa ne serious eya asem hia anase sen ena niematie ewo sunsun from Mystery TV and when you go so we message Abraham kwakomodifo akwaba no obemia subscribe button no so dia chema ya no wakai sa wo de be on be ka ho sa no upload it to the first person ya won sa ebidika ka men sa obreka me ho ni modifo akwaba na fe ye ni nkomo ye kono man makro ma ye nyiprabu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya no aduro ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel.
Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase. Se sunsum yare bia aye okwanko. A Dr. Edikre Wowo. Ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai, se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Eye power. Eye oja. Eye prophetic. The famous agent D. Me tell say mystery of mysteries. Our mystery TV so. Debia with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so. Nyami shira say we be mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyami shira. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in here, I'm an actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV, on follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call him a Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutu kafuonu fu ayabusumu kakulumu ankasa munim. Edini aka Alafia. Edini ankasa so ye James Clark. Actor Bakope. Na me catch him say mohwe mystery of mysteries. Mystery TV so. Na show YouTube, Facebook, anybody diara. Abefon titabeno so. Daddy. Yo. Mama kwaba. Yeah, media for the journalists. Musubu wiase sem kra mo mudrobu. Asemo emfa mo ho, asemo enyemo asem, moko fa na mu de echire mu bisa ho asem a. Wasa haboko. That asem ne sa asem no bebre. You daddy baby fi so de boko, wo bi asem so de ya na koye wo bi asem. Yo. Na ewiase so edomani sane oso sakrache. Aha, enti se bibi koba na ekofa omama ho a. Eya na eho akohia. Se ekoye national issue na yedi ho enkomo. Enu nti na yeti asem bia na edimi ka na yaba bibisa wo nchiremu. Na so de yo bi asem. Eye wo bi a wo ba bedi Ghana mampani na asem na aba. Na Ghana mampani obedi Ghana mampani onye ska omam. Odi for say yenkane asem ye hospital ya kwan na ade na da na bam. Aha. Yo, what's the kind of kasa? E kwan da ho de ada di video ya ye kohwe ye eye difo ya wo kire se wo hu se efuada ka black esi ho na Dr. Mahamadu Bawumia picture da ho na kire se amanfo charge ne ade. Eno na yeba na ebebisa se after se Dr. Mahamadu Bawumia win election no kame say prophecies a eba fa ne ho ni nyina no enye prophecy a eye nika ni nyina kwakoye owo yare ne ayebhihye eno na yebisa se wo ye difo wo ye sunsumu nipa wo ye sunsumu dwumayeni wo hwe Dr. Mahamadu Bawumia ni wini ya wo wini ye asam wo ho ana. Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Holy Ghost, yeja woso odi hunti wa inimbra na openye wasanse ne to so eja insanka no jure eda wasisa no podi akwempa bon chechere kakraba na enwumere so wo betre na wa kire wiase ni se ne ekoso na journalist for no so ebisa nsem bi se wo hu se osofo bi se ananye sa osofo wo also friend is there Prophet Melchizedek. Yo, eja yankokuru also a prophet Melchizedek. Yo, when enye Melchizedek honhom na kasa no. Difo ya wo hwe nkomu. Enye Melchizedek obefa din ni to ni so, but ho ahode wi ani ni so. Melchizedek is a high priest. Otie. Monsieur Daddy. Also, Jesus Christ is the high priest after the order of Melchizedek. And to suffer, Ogusuka say, on yes of on yes of Nemum, the Radiasi said, Wabe onoso abe foa hintasemoa, Ghana for asofo, Ajiska baby, epese kum, Dr. Bawumia. Oh, sir, therefore, no one could say so. Omubeku Dr. Mahamadu Bawumia. And so, I hear you, so why are they? Someone could discover baby.
na wo waba hɔ na me so wobɛwini na woatua me ka ama me sika mu yɛduru na woanwini a sɛ me yɛ ade a w'ani bɛba me so na wobɛgye adi Okay. ɛna me sɛ nea woawini no obɛwu nti obɛwu a ɛna na ɛkae sɛ odifo na ɛkae nti odifo no bɛyɛ biribi akum no na wɔnyɛ biribi ankum na sɛ na wobɛgye no adi Okay. sɛ woanwini kora ɔyiwe obɛwu no waba Nti sɛ ɛbɛyɛ na adiifoɔ no nkɔmhyɛ no bɛba mu no, Dr. Mahamadu Bawumia na wɔn de no bɛyɛ sacrifice ama wɔn nkɔmhyɛ no ana? ɛyɛ sɛ wɔde ne bɛyɛ nwagye sika sɛ yɛbɛkum ɔsɛmɛsɛ ni yɛde wo aba nti man $5 billion ɛna obi nso aka sɛ wɔahu adaka tuntum ɛnti adifo no wɔdɔɔso ana wɔn dɔɔso Wɔn dɔɔso. nti obi agye bia na obi agye bi Obi abɛgye. nti wɔmmɛka abom a na wɔnka abom Okay. na wei no nso ne malamfo nso te hɔ na wɔfrɛ gyin sɛ wei no mu yɛɛ no sɛ Bawumia te hɔ saa anka bɛfa no ase Okay. nti ɔno nso wɔ hɔ a wɔfrɛ gyin nti wɔyɛ wɔn nkurɔfoɔ a wɔn nso yɛ Allahu Akbar wɔfrɛ Nyankopɔn wɔyɛ kronkronkron ayɛ obi a ɔfrɛ nyame biara no they are under that is the law Okay. what I say nti obi a ɔyɛ law biara no ɔhyɛ mmara no ase no wote baako nea woyɛ nyinaa nti ɔmo ayɛ sɛ wɔn nso bɛhwɛ sɛ mmara no a wɔhyɛ ase wɔmmɛdi so pɛpɛɛpɛ nti na ɔmmɛka bi onyame bɛtie Odifoɔ ɛnɛ Dr. Mahamadu Bawumia ekopie mu ɛwɔ National Mosque yɛ a wɔde n'aseɛ kɔma Allah sɛ wɔbɔ ne ho ban hwɛ ne so na nkunimdie akɔ ɛde ama no. Adeɛ yɛ ne wayɛ yi ebetumi asakra wiem de ama no ama atɛn ne adiifoɔ ne nkɔmhyɛ no a wɔn ɛrehyɛ fa ne ho a ne nyinaa kɔyɛ owu ya na. Awurade Nyankopɔn yɛ da wase sɛnea Bawumia yɛ no koraa no Muslimfo no mpɛ ana ɔyɛ Muslim ne nna bia na ɔhyɛ asɔre dɛm na ɔdi asɔfo akyi na ɔma wɔn sika na wɔhyɛ nkɔm nti Muslimfo no koraa akyi nea Bawumia yɛ no woyɛ Muslim ma wɔnhu sɛ woyɛ Muslim Okay. yɛ wo biribia Muslim Okay. ɛna ɔno nso ayɛ sɛ ɛsiane sɛ ɔpɛ ɔmampa nti ɔwɔ hɔ ma every sect Ɛna kame bɛka sɛ Ghana ɛyɛ interdenominational country. yo nti no pepefoɔ kɔ a ɔbɛkɔ bi Ɔbɛkɔ bi. adinsifo kɔ a ɔbɛkɔ bi Okay. Kristofoɔ kɔ a ɔbɛkɔ bi monarch kɔ a ɔbɛkɔ bi monk China Shinto Roma weinom nyinaa enumere boam ɔyɛ biribiara but he himself no he was born into the Muslim Okay. na Muslimfoɔ no nso mpɛ sɛ ɔne Kristofoɔ no bɛmmɛgye ɛna Kristofoɔ no nso no ɛmpɛ Muslim no ɛyɛ Muhammadu asɛm Okay. a Genesare Duncan Williams owusu bɛmpa nom ne adeɛ nyinaa Kristofoɔ wɔ Ghana nyinaa mpɛ Bawumia asɛm na wɔn mu nso a Kristofoɔ pɛ Bawumia asɛm yɛ wɔn a wɔdidi Bawumia ho ne yere na ama Bawumia akɔyɛ popular wɔ Kristofoɔ ne yere na asɔre bia na owuram baabi a na Ɔkɔdi. ɔkɔdi Nso yɛ Muslim. ne yere yɛ Muslim but ne nneɛma nyinaa yɛ Christian ne nnamfofoɔ ne biribia yɛ Kristofoɔ Okay. amen Amen. nti sɛ ne yere ne kɔ a ɔbɛkɔ otie mu obɛtie mu nti ne yere akɔfa asɔfo adamfo mommɛbɔ mpa ama me kun wɔbɛba a ne wɔn ba Ɛne ɔmo bɛba. na ɔyere de wɔn aba wɔ fie na ɔyere de asɔfo aba a wobɛka sɛ wɔmpere Daabi wɔn. nti no yo me kunu wɔn abɔ mpa ama apɛ $2 billion mi ma wa wobɛtua na wɔntua wɔbɛdi wɔakyi na wɔndi wɔakyi Okay. wɔn agye sika no wɔn ayɛ covenant wɔama wɔm na wɔn agye pɛ covenant aba Asɔfoɔ no ne Dr. Mahamadu Bawumia. yes so wɔama wɔn sika wɔn abɔ mpa ama wɔn wɔama wɔn sika Okay. wɔn agye Okay. you have signed a covenant nti that covenant they can come to you at any time both spiritually materially and mentally Odifoɔ ɛyɛ dɛn na wabɔ mpaeɛ ama me na mama yɛmfa ne sɛ under normal circumstances no odifoɔ bi aba wɔn nkyɛn wɔ fie wabɔ mpaeɛ ama wo sɛ ɔkɔ a wontumi nhwɛ ne kwa no wobɛgya ne kwan ama no akɔ amen nti sɛ wokɔ former vice president na wo flag bearer hɔ na wokɔbɔ mpaeɛ ma no na wokɔ na ogya wo kwan sɛ ɔwɔ di akwan so sɛ mu de ntɛm ne agye kakra fa kɔ a ɛno yɛ dɛn ma ne bɛyɛ covenant da wo ne ne ntɛm yo wokɔ densini dɛm wokɔ baabi a tumi bi wɔ spirit bi awɔ wonya abɔ afɔre ma sika pɛ wone tumi no akɔ apa ɛnti na metumi hu obi a ɔmba asɔre wobɛsra me keka metumi hu neɛ yɛ because you have entered into my territory nti me
the spirit within me, in me, upon me, everywhere. Nyame wo nyina to me hu de. To me hu ne do it. To me hu ne how. Because you have entered into my territory. Okay. Amen. Amen. They are suffering baby wura ho nyina won hu ne ba me awo bia. Na ba me nso ama muska na no nso abɔ mpai. Enti why are you kofa? Why are them? Why are coffee? Okay. Anytime we feel to be bompa. Also how to be sending this car through mobile bibia obeja no. Nti bibia no o say fe de me hu we wo ho na ye sign e be bo awo. E fe de obeja na no nje. Because you have already covenanted. Ti me hu we say asem say gusu chichiri wo. Ene na mo nje sika na mo nsane. Amen. Amen. Odifo ya na yete sɛ difo yi ɛhyɛ nkɔm saa na obi wɔ hɔ a ɔse sɛ behume ne ɛwɔ akyire no na yɛayɛ ne adeɛ na concerning Dr. Mahamadu Bawumia ne nkɔmhyɛ no nyɛ difo baako pɛ na ahyɛ Prophet Roger Bekabi, Prophet Joshua J. mu ne adeɛ, Prophet Braham mu nyinaa bɛhyɛ nkɔm win ɛde ma Dr. Mahamadu Bawumia na after sɛ owin wie na afei akɔkɔyɛ death prophecy na circulate no Prophet Roger aba bɛka sɛ Prophet Braham and afe Prophet Joshua J. Any adifo bi aka e frɛ no e ma wo ka bɔ mu e ye ne wo se wo yɛ saa brede e wo nkomhye no wo atwitwam na so ka me yɛ sɛ wo mu anim fom na kyerɛ sɛ saa de na eguso handle odifo adifo yɛ kika bɔ mu yɛ wo hyɛ nkom ne wo kyerɛ sɛ wo twam yi entwemu ana Yo, eja paidas nkukuru bo afọ nsuranka nyina. Na wan na ka kyerɛ sɛ Roger no odifo. And this Roger your trofo munantofo before musufu defo that nkofo a wo mo no kan wo yɛ info. There are none before decimal point in the Lord of the Christ in the one man Christ. Best of the same fathers fight together. Mu ye de hu sɛ jamu na mo bɔ mpa against no. Efe mo se mo bɔ mpa esiesie na mo twetwam. Why na asoma? They are not prophets. They are liars. Womo hu ade na ye wo former vice president wona wo maka bom e de mo hu hu maka bom atwitwa ade nim no mo nya di fo Why na asoma? Who send them? Unyame asoma. Se nwa agi wa ha, wo sampe kwa agi wa. Kana ne je potua. Ube wele second wo hu so obuso pruska. To mo gi ne boom. Kakra bi na mo gi wo we ho. Bawumia ho. Na won say Kennedy say nani abeti. Don't me say ankonko kan kire ni say man hu say obeka waso Kennedy. O ko san hye koma ma Kennedy je po. nani ada ho Nani ada ho. Nte won say high week. So won na shift. One is one so nyame so won ko ka sempa na won ko senko. And then one that the prophets of prophecies. Anyway, it's of the world. Yes, about some bad boys. We are true na that for. And this a man wa that tuntuma and the first couple na photo na bon wa. Say also mpesa obewu. And then up $3 billion bra ni twam say na unwa o de beba na mfamba. He should curse them, let it back to the senders. As man thinks, so he becomes. Now, baby, and Obucha. San comes a bonning and San call so maybe a free income. Well, yes, we did. Amen. Amen. Daddy, wo kasa wo bɔ ɛyɛ Mrs. Samaria Bawumia edina. Ebi kyerɛ sɛ ɛnyɛ Samaria Bawumia ɛna wo back ne kunu spiritually a nka ebi a flag bearer race nka Dr. Mahamadu Bawumia ontime mfa. Ebi de maame no compare formal first lady ye maame na nakɔ do Adjuma Rollins na me fa ne kransi sɛ maame no hunhum ne bi ɛna ɛwɔ Mrs. Samaria Bawumia ɛso odifo wo hwɛ Bawumia yere a sunsun fo bu enema te sɛ Na se so bi de san kan kyerɛ wo sɛ Samira ne ɛta Bawumia chia. Abin bebrebe ne Samira ne kɔgye abin nduro ne ade bebree. Ɛnyɛ ni nyina na Bawumia ni mo. Bawumia de so dim kitwe wo hɔ na wɔde aba. Hina na de ba. Samira na de ba. Ɔkɔ no de aba. Ɔkɔ no de aba. Do ba ɔde bɛba no mfamba. To se mekuro. Man ka je sɛ ne obi frɛ. Ɔsɔfo ɔnfo nim sɛ me ɔsɔfo. Papa ye hu sɛ ka bi wo hɔ a o normal wɔ so na ye pɛ sɛ mekuro nyɛ adwuma ɔnyɛ hwenti me ɔba no na me frɛ sɛ anka obɛpɛ adwuma ma mekuro. Ba de wate ase. Enti sɛ Samira nso pɛ adwuma ma ne kuro a wɔyɛ bɔne. okay The Rollins yere nso pɛ adwuma ma na yɛ bɔne ana. Do pɛ adwuma ma wo kuro a sɛ nyɛ bɔne.
na baabi ɔnam na yɛ papa na yɛ sɛ yɔnam ne nyɛ na wɔn politician bi a ɔbɛfa baabi a yɛ odiifoɔ sɛ ɔka sɛ baabi ɔnam ne nyɛ a ɛhe na ɔnam na ɛhe na wiase no ɛnyɛ wiase na ɔno ɔyɛ wiase ni nti ɔbɛkɔ ahengua no anim a na ɔbɛkɔ wiase fo no nti baabi a ɔnam na ɛnyɛ a ɔnam wiase ɛnɛ na ɛno bɛtumi anya sunsuanso wɔ ne kunu so anaa sɛ nea wɔhwehwɛ nso so wɔn nsa gu so ka nanso ɛyɛ sɛ ɔmo kɔyɛ sacrifice wiase anything that is of the world which is the Satan you pay for that is black magic and not pact ade bi a ɔbɛyɛ biara ɛsɛ woda ho wobɔ ho dade afɔre ɛnti sɛ wakɔfa ba ɛsɛ motua ka na montua ka nti akyire wɔn bɛgye wɔn bɛtua na ɛti biara amen amen Daddy na me gusua wo ye maame Samra Bawumia so ebi kyerɛ sɛ abra na NPP ɛwɔ power no na ne kunu ɛwɔ tumi sɛ vice president no wɔn hu maame esu ne ban bi a wɔda na di amanfoɔ dan a ogyina ne tumi so wɔn dwiri bu yɛ ne adeɛ no ɛno kyerɛ sɛ maame so ɔbɛyɛ first lady a ɔbɛkantan Ghanafoɔ so enti esu saa no deɛ wɔntumi fa mɛ first lady ɔno nso yɛ abofra Bawumia yɛ abofra Samira yɛ abofra ɔno miss pagye miss ne na ɛma Bawumia ho wagye ahyɛ no abɔ ne prema yɛ ne biribi ase na Bawumia bɛ ho ɛna na ho ɔde ne tumi na ɔntumi mfa mbɛyɛ hwee because party fo ne trase a ɛna maame ba bɛ dominate wɔ nti wɔtumi bi dominate obi a ne kunu na ɔbɛ dominate ɛna ne kunu nso no nso tie ne yere bebree a wɔ kwan sɛ wɔtumi yi ne sisa no firi so yɛn ne yɛde ɔbɛsi ɔne fɛ de wotie o yere ɛna si fam ka ho gadi henceforth Satan firi so na ɛno no sa na ɔmo ka sɛ wɔn si fam na ɛno no ɔmo kɔto aba that is impeachment we don't want you again sit down get down si fam ɔmo ho kwan Ghana can go for impeachment yɛn ne yɛde ɔba 4 years ni ehu sɛ wotie o yere ni a oyere ni a ɔka nyinaa yɛn tumi nti the whole MPP the whole Ghana si fam mama yɛ adeɛ nya Ghana has right to impeach him drop him down free so ɛwɔ hɔ ɛyɛ constitution mbra da hɔ na ɛyɛ Ghana fo pa asɛm so asɛm aka ne obedi anim nti wo da ho de sɛ wo na obedi adim sɛ yɛkɔ yi president no ɔbɛma ho abɛku wo my Ghana daddy o sɛ yɛ kuta tetefo nti enim abakɔsɛm bade wagya sɛ nti wo na wayi w'anim sɛ wokɔkɔyɛ saa deɛ sɛdeɛ wɔbɛpɛ biribi na ho ama wo baabi akɔtra wagya sɛ w'asɛm yɛ deɛ sɛ ɛbɛma wo sika asɔfo a wɔn asɛm yɛ den sɛ government ma wɔn mu sika a gyina sáré nso agye sika kɛse a nkurɔfo bebree asɔfo bebree agye sika a yɛ dɔnka wọlé wɔn nyinaa agye sika. ɛnu saa sika na wɔn agye ne saa no. ɛnu sɛ government ni yɛ biri a so ntoma nkasa bi. o saa. aban ni yɛ biribi na wama sika wo dɛn na akɔka bi. na odifo aban yi baa yɛ wayɛ biribi a nka wɔsɛ asɔfoɔ ne kaa wɔn nkaa yɛ nti wogyina so akasa yɛ ana. o na se wei ne onimu nti se ɛnyɛ ifo na ɛkasa ti akufo ado ɛnyɛ asɔfo na na mama ama wɔn sika no wɔn abɛka sɛ mama ne yɛ pɛ a mama yɛ biribi wɔn bɛka ana. sɛ na mebisa sɛ efi sɛ ma mpanin baa yɛ afi ne kakra ni no asa abasobɔde nko a na yɛbɔ no yɛhyɛ danti biribiara ɛyɛ bɔne bi ne akasɛ asɔfoɔ yi nka bi anaa biribi wɔ hɔ a wayɛ a nka wɔsɛ asɔfoɔ no kɔma no ato ne asɔfo no pɛ na ogu so yɛ no nti asɔfo no bɛbɔ n'aba so anaa wɔbɔ n'aba so nti na ɔbɛsan da wɔn asa na ɔnda wɔn ase ɛnyɛ wɔn na wɔn nsa gu ne so nipa yɛ baako anaa yɛ mmienu anaa yɛ more than 30-40 asɔfo a wɔde wɔn nsa gu ne so wɔn dɔɔso anaa wɔn dɔɔso nti obiara bɛkɔ firi a kum kyakya no na aka ɔsɔfo nyame nipa na wakɔ president ɔsɔ ɔma wɔ adwuma na ɔnenam presidential way are you a man of God? na sɔfo wɔntumi nkɔ president ɔsɔ wɔ ma n'adwuma ɔtɔrɔfo onyame ama wɔ adwuma wɔyɛ onyame adwuma wi asa na kɔyɛ wi asa adwuma wɔyɛ onyankopɔn deɛ ɔsɔ onyame aso wɔn wɔyɛ odifo odifo kɔpɛ president wɔ hena ɔkɔpɛ adwuma wɔ onipa hɔ which is you don't know your God. na yɛ sɛ difo sɛ woyɛ difo a wonyɛ adwuma bi anka difo na me mɛsɔre ma nkasa ma ho ɔde sɛ mekɔpɛ adwuma ana mekɔyɛ adwuma
Why I am the vessel of the Almighty God, the creator of the universe. I have been controlled, directed. Okay. Onyame ni bo onyame afro no se bese kodo ha. Undo wi a wa so so koyem. Wo me ko baby akọ bi o say I am with you always. Akwa nyina mu ono nenam. Amen. Amen. Na ogusu nenam se ko padwuma obabi. Uyo onyame ni ba. Onyame na afro. Onyame ni mu. Uyo otrofo kronfo. What I say. Pateku a wafo gwa ho na ma hye. Amen. Amen. Ya sofo no nya sofo. Amen. Amen. Baby sasa sema Ewurade on beka nkwa na because the Holy Spirit always tells the truth. Amen. Odifo ya na bibia se na ya meka no wo ka ne se asofo enya asofo Ghana for se ene na hwan na ye sofo. Na I asofo nka say hu wo mo ano. How much more asoroba? The members. Asofo nka say onim spirit a eyusu no. Onim spirit a oyusu onim abrabo obo. Da che ne be wie no. Se hina na efren se onti sumu ne onim han ne. And the baby so they deliberately know but keep silence. Omoyere no mu nim se won kuro etwo gwa ntwa moja eye niama. What I say? So many practicals of some hidings we are seeing niama. But the yere mekan nen culture. I say hono didi. Amen. Amen. Them sorry penina nkasa ne ne kwa ayira. Na sorry man. Odifo aba election no ebe koso na primacy ehhehye so dendenden no. Yo. Ya hye hu ewumu se eno no enye ye nua no muslimi for style so mbeba bonten se bia de nkophye ba na ye be kasese but edifo no de ye omadwuma wo mo ye intomo de omo ba bonten be bom paye ne ade de Dr. Muhammad Bawumia wakọ muslimi national mosque akwakoda ase eye betrayal e de ma asofo a wo mo supporting na anase bia wakọ anyway no wo mo enhwe kwan so ba be ye Christian so de no Also be yesha Ewurade yesha da so be yesha wa yesh ubeye nwa wa ye. Amen. Amen. Obi na eso ansa yon kwa soro dem. Ano no anoko. Odifo okope bibi Nti e na wo pem wa free baby a nso kopa bibi na opem wa nti ono no kwa ya na wosuma no. ono ane koye. Nti e hina se. Okay. So bia nsuma no. To ono no ope no kwa nti ono na asem. Onyame nsuma no. Allah nka jere se o ye ala kwa kwa ro ya kwa soro dem. Ufia soro dem a kwa musie. Ufia musie a ko din sini ho komala ko se na uya wa ko jina ala dura. Na uya wa sa ko sunsun soro. So who is your husband? Who are hina? Who is your God? Usum hina. Unyame be na asoma say ya ufia soro dem ya. Wo ho din sini a wa afre atigare konfo otie akpega watraka so ngwe so betakuro betebete wala we belbanya mbo pikina ba uya no san kwa so. Oh, daddy. He worship what ye know not. Inti Yesu ka odika. Sa musum ne mo nim no. Okay. Utie the ancient serpent of the beginning of the foundation of the world. Abebo mamanye. Say Christianity is not in Asia. Christianity is not in India, Pakistan, those areas in India. But one say what cause. Apart from a one summa boy baby. Because the snake is their God. And what the snake tell them, they do it. So Almost nimunomo. And the what they give to the snake also gives what they want. Okay. Now, Christo for the Western world in America, for once they be a problem. Also, me a Christo ni wafa shop person. But near Christo can on ye there. On this on ye. Amen. The baby a Christo for some yame for foka. Now, Asia, India for quite a long time. Malaysia, ne ye boom, so me tedua, ne, where ye near market second. When yame for foka. They don't know even Christ. Amen. Amen. Arab fulu ha onkwa asore ne nkotra. Yo ni mane Quran. Amen. Amen. Daddy, ye breno ye de enkomo no esi. Enti we no ne kwakwa yi se Dr. Muhammad Bawumia ankwa nkopie mu ene ekristofo so amomu amfa na ase ammerade a obeka se wonto mra na
Yo de kasa. Obekasa we no enye hwe ana. Say about me wankwa sori ankoda ase. Aso ne so betu akoda ase. Sisi we nti baby okọ bi obetu akoda ase. Ene na said say baby okọ bi a odi ewu ni akoda ase. Ne Dr. Muhammad Bawumia wa adwuma ye. So na odi uti akoshi. Because self-imposed case. Acquire oracles of the transcendental monsters. Ona mumbo amio. Nti baby a okọ so wombo na so kokọ do bi ase. Na ese onfa nipa nko onfa ugwan nantwi na we for the malam for the womeji nantwi. What I say? Ejinsefu beji ugwan. Okotfu beji nipa. Shintofu beji da de preko owansan nyama obi abeji ne de. Nti once wabeye the head of the all sects. So for bi aboade enko. Senior say wabeye flag bearer aka president. Enti no ne wode kito ma no so on na onya kese a obeba. Enti se ya bo no benya fra bera dia. Se osamba. Nyema onya kese. Nyema onya kese. Amen. Amen. Odi ne krakra. Enti no se nantwi 7 na woje ya se no benya fra bera. Se ye hia nantwi no times 3 e be ya 21. Into ska no be koso na enkoso. Ene be ko. O baby akwa no be koso na enkoso. Enti sa biri ba mi anwa achechire no won sane no enye adwuma wo mo akobo paase okokum ba mi enye adwuma na onyame na ema wo kawo enye nkom se no wo show wo kawo mu secret they are confessing their sins antimedia anka ba mi anye back to sender and I have so to me ba ha because all ba ha ka I was be man Satan yi Satan jini dwas ni afiri ho onu so to me ba dwas no nanka I woman a man of no so be very should have what you know ni ade naka oh the things of the world is of the world the young shall grow but the strong shall survive entino so kwada wo nyas aha de ebeka no kwa nacho you cannot serve two masters apart from Jesus Christ the son of the living God who to me nyanya me fufuro kan amen entino one more wash and come a atrofo. Now, Tronum also we have something and nothing, but nothing also is woe, poor, sickness and disease, and yama will amen. Amen. Inti ubia enye insurano, eyanome. Enti se say no, ubia hwehwe Kristo atikwa. Ye de ne beka nti bebere kware mpa ya asem. Amen. Amen. That's what you so nyame ye mude wo ho, nyinche wo ho, ahode wo ho, promprom yo ho. Nya wo hwehwe bia onsa be de ebeka onyame tumi ade nyina aye. Enti eye asofo a nwaba a onyankopon aka wo ho asem se atrofo di fo beba. Atro Kristo beba. Enti the spirit wo yu no enye through Christ, a false Christ. Okay. And the false Christ uses the false prophets. So every false prophet uses false Christ. You know, yes, so one member. They shall arise. Let's just say they have been here already and have what? Passed away. And passed away, they have gone to underworld. What was our sorry? Baby. And the woman who say one. And also suffer Benigo. Giant na yeso duembra yegusu yejuma entino wo be didi wo be numu nsu na won kofa won fa politicians no na ebe ne won saka just wo dane wo asofo edifo nkomchefo won yakwa bu to meka bi na abem wo beka papa na wo wani beto so I say loto kios sa nye wisdom na ye ba na wo do sika nyina beto say na you say wam Efu di ebufu bako pia no tokyo right there abo amen chiro mu Yesu achikwai abusia medase so nya brand adaje na de hwe dwumadi e ma me ne prophet Dr. Abednego ana edi enkomo no wonne sofu pani ya woda the Kingdom of God Ministry ano na busia Kingdom of God Ministry e the 40 days plus ahihye so na me se adanse ya APP e wo dem ho na busia se wo fa wo ho enhye mu ya
ɛna na wo ha wo ho sɛ wo ni Ghana mpa wo de ɛha wo ho odifo numbers no egu screen ase fa frodifo na on connect wo ɛma 40 days plus na fa wo hyem akwankyerɛ bi ɛbɛba no abusua wo de fa gidie ɛyɛ kɛkɛ na wo so ensɛnhwɛne ɛbɛyɛ wo dia numbers no sɛ nim di kan yɛ no egu screen no ase fa na frɛ papa me se entina fie ɛnkasa papa me ha wo nie enti bɔ ho mpa yɛ ma me ba ne sana na akwakoye pray for me wonyɛ wadwene sɛ wo boa wo papa sɛ wɔne wɔn a emoni abere so betu anamon sunsum fam ɛna etwa saa 40 days akwantu enti busua fa ho ɛbɛka winning team no ho na wɔn so nkunimdie ɛnyɛ wo kyɛfa me din ɛde dark gold mesrɛ sɛ obegya wo comment ɛwɔ comment section ho ɛde ama me all the social media handles no ɛyɛ mystery tv subscribe like na wa share na afofo nso ɛnyɛ bi ahwɛ yɛbɛsɛn hyia. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya anu aduro ende na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo Insanwama do akiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanaki Abranti. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him. Catch you there, because I'm there. Allah.